sanyo Nyansapo when in now Mr. Sanyo Nyansapo son the Bajimba Nana mama samu akwa babiem ye buru be me na yo wadaroma wa me yehu o ma yehu se de wukuda niam ekom ne ka Fofie a Fofie no nso ye den de na di Fofie no nso de na de ye Fofie won se ya wada ena Fofie di eti eda nananu didi yaw ewo Asante mem ene da ya wada ye ne bre pa ne biri so ne se ne de eye yaw eda intiri so wo hwa Asante mem akane no eda na ye de ye yi pa ye ya wada ene na eje yakofa akrache sem ne nnwuma seminti ene asesa no se wo ye no nkroma na ba ha ye be sesa sa anyema se wo ye no ya wada enipa ma enti yemfa nkomemenda enso kane no na ntisa ya Asante memu ha ya wada ye yawda eda ne ye da eye ni biriye pa yifra nkobne e bontuma kane no kra me kai se me nana otete me na okase na sebiem so bitimi de kantam se me ka Asante ya wada na chese ya Asante kase wo hine be hia hene ne ntam no me ka hia hene ya wada na chese wa kantam kase ya pa me si hia hene ya wada e kan ya wada na chese asemu a waka no mood pa enti ya wada na nye da eye ahoto da kora ni ye nyi saada no na ya wada di twam a na efiara no ade ya chi fiara no yese ne de ye hu afiri ya wono aye ko mu no ye hu afiri ye firim enti na no ye se ni fiara Fofie na aye ne na ye afofida ye hu afiri na chese ye wani jim se fiada no kane no mi mfa we ma se kane no na se de okase ye ne ya wada no ye ya wada na wie no mi fie ye ya wada ne wie anwumere no ye de adwura egu nsuo ma obi wo fie wo dware bi de dwura no ho me ye de akowura saa ifiada no ye ho afi enu ntine chese o ho afi adwura no e wo mienu ye wo busumura adwura enu na teta afom no aha ne wa adwura bi so a esodo de yekora yidi ejina ntentene saa timi so ayi bi ubo ne se ya na apai na ba black bi enti se Fofie kura no yetimi de ehinesi ho na ye de ensu agu edi hiratum na adwura ni bi edem enti se ofiri ba bi kura be wura fie ho a je se ye de bi bo ensu no epete ho se wundi ho ya wada no a wo anwura wo ho anwumere no na ade ya chi fiada na wo ba ho a wo se wudwura wo enti ni de apete ho na fi na wo ho afi na so watimi abam ne bibi ayeye bia watumi ayi na se ya to niema agu pa o enei wo bi kura be wura wo fie na bi si wabobo ano be ka sa wo ye konfo o ma efie wo di abosomsam ko a na wo mu na so ukọ twere krunkrum a David esu bompa ese nyame fa adwura enyura sa ayi enwum ma ne etire aduonum titemu ba akọ ekọ Psalm 51 wose nyankopon mfa adwura enwura no ebra okofa yuria yere no na oibofo no beyi na tema ne hu ne bone no chesa adwura no efitetete na so ene se de wo kan obi ba ofie be hu se adwura na esi wa ene si wodi kuku esi akwaya no wo kom o kwa se ma bi asomasi de woti kuro ho no se enuro nko a wotu aboso na ya abamre na wo de efi ni musuo ni ade efiri nipa abamre na wo nim setete abamre a ni ade pamusi eni esunsumbo enie enso na wo koya yesi eye duro enti Fofie ne de ye ho afiri efi ne nkakaye bia eni ye ho ni ye de akowura memenda no na memenda no akoside ne beba ne memenda no ye fra no edapa edapa na edikosi
kwasi ade no kese ya dwura ye ho fiara e na ade a che memenda ti memenda ndie bibie ne ye ho eye da pa a ye di kowura kwasi enti akwasi de no e ho ne ye bedi de enti memenda na anadwo no yetimi si atumpa so emu obia te se echina e ya akwasi de se Asante mem ha se uyi menchefi kesi ma kuruba akopɛ de mimi nim no na aka eduru saa memenda da pa na osi twene so ye otumfo wura mpehene se na opia mesa mansumim ehene se wo ho no mem da pa na na o ti se ye sintwene no so saa nwumere no na homakye se esi so eduru ya wada na ade kire ye okudan so a eno so osi so saa nti jese de kura mi nim se me ko honom saa na ya me ti se ye sintwene so eye mansumim otumfo wura mpehene ono nko a na jese ye mimi nim de waka me te oda so kuta saa de no ma oye na chese won de amamre no kura mu pa ni ti wadi ahena che ni fie kwa ni woburu fie de wotwe eso ne ho denden ye kan ya ye kan kane pa no mi kura mu ha petra pa ha ni e wo eda bi wo ho a ye mfa nkwa afuru e brada ye mfa nkwa afuru e na kana man kura no ni e mfa bi mekuru mu ha sa wo de kana man wo bi hunu same na kana man anadwo no akabu kaw wo kure ya mekan ho se ye fa ye nya ponche ho manso mem enti ti se de wo kan o de aboa ne kona ase wo me manana nam ho na watwe a beti wani no oda enti ene so eni ho saa da pa yi ni yetu da pa kurumu ha ni yetu da pa ene kurumu ha so ye kurumu ha pa tete no wo baabu ni nsa wo nkofie ni ye sifie wo ha kan ni tete nanka kurubia wo bi ye si baabi a brafie bu nsa na wo kokodi nso wia na waba wo frefu wo kwafue wo kura na ba wo ba wo gina animu ni edo ne ma na akọ kodi na nso ni wia wo firi awaba no waba enso ne no kura efie no kura ya ton kura ye kura yi ayetimu si ye den na wada o manya hanko o se ene ka se minnim se na nan mo bedi akonwa no ayi amamre ne amane na omunsua ene nti masa ade we ba na se wa hun se ene na na e kire we se kuida pa kuye no ane na no mo tena se na no mo tena se ye entoto ye no wo hini ana wo hima wo ba panyini biara se ye panimu se biti we kura wo kire ne nkoda ti se de bi ubedi akonwa enti wo se ye kire wa akonwa no ho ene ye ma na ade tu tirimu na ade abidi akonwa no ena so de ye kire no kura ye mfa akonwa no ma no ya kofu obi firi baabi no wa betana so enti wonim hwe wande wo ba ya se na me ka se wo hini bi ne wo fade akonwa no ma no wiye ye no onye bibi am wo kuro no na ne mpanimfo nkoka wo se musimi medi ade enti mi di ade nko no nya na je so bedi mu na musimi no abedi ade na musimi medi enti bi di ade se de ne wo fapira akonwa to ho no wo se wo metana so me de mi bedi ade ti wo de nsa ase no a no wo ton di akonwa no ho ne ma no a no wo se no kokon so me de mbedi ade na enhyiranka na naheman hene apel sanwansan wo se ubedi hene wa medi ade wandi ubedi hene enti wo hene so ye kase wo hene te se waje ban bi wo wajapade bi no waje ban asa ho na ade a wodi hene no wo hene ase ye no kronu wona wo hina no enti so obi be kronu na wa amesibo so a wo nya kwan emme kronu asante man ye yura otimfo asante hene wonu hina no enti so te se die o te se die wo ba asante mem na wa anobrɛbrɛ bi enu ye yura otimfo ho na wa hine wa wo nya kwa amura wono ni wo hene asante hene no wo hene kwa na no so nti hema hene so obi di hene so wo ye kuro ni yi wa bedi mu ade obi so bedi ade wo so wo di obedi ade
enti se wonya wo hene a wo firi abusua no akonwa no ye ne dia ni watena akonwa no so a wo tumi hu ne se eye ne nananom agapade ene yakora ma na beto no enti yeso so obo ho ban se de wo so firi ho a obi foforo so ba beto aso no woni anso ahwe wono ne yeye no no wasua so se de be ya agapade no ensei nana me yesa nko ni nko wi Fofie no okay enti Fofie no eye da ya ye ho afiri enkeke boni bie ne ye ho enti Fofie kane no kra no ne yetibi twetwa hiri nim me kurom na konfo bi wo ha edu Fofie a anopa no wo ahomachim po no hya ase wo gura na obia dwale wi a ogura wi a no atena se obia dwale wi a afa ne fufu ahye no na wokɔ hɔ saada no abibirem a eba kurom hɔ obɛka ni nyina bɛhye nkom efi we besi no wi a waye ho ade ade amakuro nti du Fofie a ɔno ɔmfa ni agoro saa na tie wo kan saa mpapa kurom kunsu mpapa no ne wo mboso kunsu dwumo saa na tie enti nkora wo kɔ de ni bodua no bo shirenum sei no de abo apampem de prawo ho no de aprawo ho saa eduru Fofie a ena won so no saa na no ye ade ebekyen no no de shire atwa kuro no ho nyina sia me kai se akwaku firi se wo mo ho ba no kwaku firi ba wo hunu kuro no kuro ba na botai na da ho afi wo afidu ya udu kuro no kwa no waka chense na wu kuro no e ba mo wo ho no e se me ba mi hunu kuro no kura enti mo de mugubuo mo enti en hawo ho kane na mtumi se ebi kura na akwantuyem kane na akwantuyem no so sei obi wa akwantuyem no wo bi wu a wo timi sode edi hire twa kuro no ho hia saa na kosuya kura no efie bebe efiri mo no no woto kosuya no kom woto kosuya no kom a ampeni ampa bibi besi na obehwe na ye de bina firi kwa so aba de ni pass mesisi na esie na kama say na Fofie no ya ko ya umu ya wada no na ya bewie Fofie no Fofie no esa akora sa akoye na nanom se bi akonfo da na no so omode ye niema kasa na ya akonfo ene hemfo ene fie mpanimfo mpo eda ya omode ye niema ene titiru entaafo obi a atane ataase de ebo wo ma ba no wo musu esiara enu nti ne esi Fofie anto ata wo nwara aba enti fiara no na ya Asante eda kronkron pa ye de tie ho e de gi ani ema ya sum dwe yen na ni ikodiko sue memenda da pa na ya kapai eduru Fofie na waso mensa na o ne komfo bi o na yekọ a aniema ebekọ so ofie honom kosi se adaduane beba Fofie foforo be san ba no komfo no beka ni nyina kire de sese o BBC ano de sese no okwa na obi ani na na me de na chi na ko se na pe bibi awe bibi asua bibi ehu nti okwa na me de na chi na me ne ko nti wo ye ni nyina wi a na afi adan ye ni de sese wo ye hu bibi no no wa kire no we ni nti ono Fofie wo ye ne den onko ba bia no papa ye be ko na komfo na ye do be ye bia wi no atena se no akwa akotie de obetie ye wi ani asan be fi ene wo ye a ye hu se bia se wo ya abodam kra se be bia e wadwene nye be bia wi asena nya du ne de mo da so sa ne ma wu ene so hwa ne so wi so na me kana asemi onya mfie wo ha ani dumienu ada o brada ade be chiama na wu no nanti kwansini nkroma ne kwakire ma de sa nanti bai no onim se oba be wunti wo kire me niema bia o de me nanti ko ba bia kwa na kwansini nkrono ade achi ye no ye san so nanti bai ama ye sa nanti ba wa mfie wa ha ni dumienu no ne ho den ono aka chem se ko ebre na so nti wo de ko wo te se me da ho anu ansa anu wasa ba nya sa wo ha me ntimi nko mi free hoju ada no ebre da no pa bo no nkrono ana na ba ko frɛ me o frɛ me na me se ade woluma ewu ana na o se ewu ye de na ehu na me se wo ka kyerɛ me se na obewu enti ono no ye saa ne ma we odi nyini chei obo ne bra ekɔ nanim enei yesi ni nyina nye
They say na mo no akwa empany dey na ebe ya ebetima say nya sa de we bi. Say de ebe ya ebenya ne say de ye ya. Wa wunim bie no emfansie. Mimiti we enye sika na mepe. Ena enya hwe na mepe. Fi say de minim no. Mi wusesi a ayira. Enti bi pese beton ma obi ate enye ton ameton agisika. Se bi ko ba bia na obi a so tibi ehun se anesa asante se na tie. Se na nka na asante tie. Ene se asesen. Enti tambia meka se asante tias. Asante tias. Abusu angusu a ohwe Nyansapo TV. Ene nana okofo poma ono de wode yekoyechi na wa meyehu kanetes niema na ye na mebisa na we de atwato na ye di Fofie ho komo no abawi nana yaka bebre afa Fofie no ho emfa so de be pa ne wo saa eda no so saa Fofie ya na nananom transe edi ni kan no na de asomdwie bre fi se saa Fofie no empanyina hia ehun sa ade ewei wo bi kura wo akomfo ni ho bosumi ni ho enso de nananom aka na to de tirimo no eduru Fofie no a na se wetime de ye bonisi ye ho ban a asomdwie ma no baabi a ya ye tadi saa ne ma no so no ene ye Fofie ade we memfa me nsa nkota asase we ye se ye nkoso me nkoho wutumi ye saa ne ma nyina ema won kwatentene ema wa hoto na mawufi yeso koso from enye eduro no wakwaje de mu ti say bible kra say sutie yesena forebo enti sa we sutie a bible na kra so asaka se yemu satete atempon ne yem kofa so obe kire ye de kwa ne da sutie mu satete atempon no ne obe kire mu de kwa ne da enti no se wutumi di Fofie no so a enyankopon mra nko a o asem aye ka fa mu ni nyina bie ni wa yekotwa ni petiri ye nkofa hwe ye kire wo se de wunua bi wo nkofo no ade ense se odo won saka efa won sanka ye se nkwa ha wa nkoho wo ko ten abusuya mpanyi se sebia son ye di adwene da chi a behwe yesu fra eno nti ye di Fofie ho nkomo no ebesia na ya manana okofo poma wa homeso na sebe apensu bi agunum na ye ba ye be ma wahu akwasi de eno nso so edie na wum ye hwan no da kwa be ne fa so ye di akwasi de ye twa ehu tia wa ne aba Nyansapo when